Jesus Redeemer, Ojina Wabo Nature Ho, Radon Jenefe Film no, Mawampo, Don't care Frobio, Jesus do them inti brande, Dokesia Batan Kenya, Don Nodi, Unamazi Bo we mount, Bonye, Jesus we mount. Oh, bonye ni bra, bonye ni bra. Oh, jina wa bone chill. Ore fre wo boko ridima morbu. Bwe wa bo man sisi. Oh, bonye ni bra, bonye ni bra. Ojna wa bone chill, ore fre wo boko, ore di mamorbu, bwe wa bo man sisi. Amen. Amen. Yo, enenso se wodi kwanya manya. Nia beye na otwe mienu ni. Ye namu eno ana ye toaso. Aka kire wo se bonsam ye dadafo yenka enne fedefe ne mom de ye ka kire wane se bonsam oye dadafo asem biere ni ho a obeka kire wa ebeye odedede na awiye no ebeye papa ma wo bibi bie ni ho enunti aya semo ayeka achirewa ni se yenhwe asem bi wo efisofo ma 39 no njichimo aduonu nson efisofo ma 39 njichimo aduonu nson. Hallelujah. Amen. Efisofo homa no eti enan nchichemu aduonu enson. Moma yentie Awurade asem na moma obonsam kwan. Amen. Tia. Ose mama obonsam kwan. Satan epe kwan. Aba bekum. Aba bewia. Aba beseo. Se wutumi esisane ama ejapade a efe. Eniama obi ba udem ohun se o sane ama we die. Wasiesie udem. Na uwie na uto padlock anase uto safo papa na udi tum udi tu den mesan se okronfo ba be wia oni amano na utumi tumu a bibi bie ni ho ehihia ese ubo ho ban ese wo nkwa enkwa eni awie bibi bie ni ho ese ubo ho ban sensa eni amade si awie a wo betumi akoto foforo obi kura dan kura tumi hye na wasi foforo no asan siesiem enti si etumi bosa anyama nyina ho ban se ne be ya akronfo mewian a okronfo kasie pa owo ya sitrem na ya brabo mu wiase mo oni bonsam if the bible aka che so on de oba be wia na wakum na wasei kronfo de so oba wo ne ama no be wia se wan fatu anyina ho so ama wo ne na mprepre na wanto na wa motua seni etie biara ubenya sika asa atoto ne amane foforo enu nti ana meka che ose se wo ba mo obi akwan a enya bonsam na ese o mane kwan oba onamona da eni na ede kwan so eno riba mawani na ho mawani mra ho so odi nyansasem ahomaswonsem ahantansem ana odi hyeni pa akomemu ma waye nipa ne se manipa bi amre ne ho ase entie bible anase ontie onyankopon asem yenkan asem bi wo Matthew chapter 24 verse 4. Matthew asempanu eti aduonu enan
chichemu enan no chichemu enan wose na Yesu buase won se monhwa na obi anada mo amen osina Yesu buase won se monhwe na obi anada mo Satan recruit nipa bebre e wo wiase mu se monkonko ye madwuma ne mame monko ye madwuma ne mame na monko daadaa won na monnani mfiri nokore no ho na mommagi atoro ni na momfa atoro se eye nokore na monnante sa atoro ni mu a na meni omu nyina enko hell ebi so fi ase daadaa enye ne abra ye ni free soro odada se Satan tumi daadaa bofo enchemu miensemu baako ema omu nyina free heaven ebedu asase si ho ya Oman ntumi anko biomu a sa adwuma no ye yache ene biom oba wiase otumi bedada nipa ma Noah breso Noah kasa ye 120 years enipa ntumi ansakra o Noah ni fie nkoa nipa nwotwe 8 pene tumi ko adaka nim eye na ada na bia otumi daadaa ya manipa anyi nokro no ani enanti se ne ono ankasa pe emma onyankopɔn di nsurie bese asase su nipa nyina eye bonsam na ada efise abra ye tu ni firi soro ye de ne ba asase no ka ntam se dinsie ka ntam se sen ye be ye nipa me na me abofo kra no na me di omo ye de na nipa oye notie ene nsom obetreye osina asase so adori enipa ti se ebra etimu ya nanso tumi daadaa ya nya nipa enya nipa nyina se wom ne ka nipa nwotwe pe enti sa na ada na ekoso e mane nwanwa bonsam na dwuma fitititititi o start fi soro enti mu wani mra ho so mu wani na osi na Yesu baaye no ena obeka se ema obi enadaw wafa recruitment anase wafa nipa bi a wa recruit wo mo a omo yesa adwuma no dia ma no nani abre enunti na Yesu ka se ema wan ye frɛ no obi mi busa wo wan ye frɛ no obi ewiase ma obi wa ye frɛ no obi na obi no one wan obetumi aye osofo obi ni betumi aye odifo obi no betumi aye osempakani obi no obetumi aye o maame obetumi aye o papa obetumi aye o yere obetumi aye o kunu obetumi aye o wadanfo sa obi no betumi ama watumi akwa dane odi bonye ni a ye do ye hwea enye yie biom obi Yesu Kristo se monhwe ye na obi anadamu amen Satan enam obi so ena edada nipa bebre nti ena wo kan wo mu nkyere mayensen diet enunti mawani na ho mesinya mesum Satan awiata to se obi biara nkoda so Abraham suri na chi no onyankopon enam Noah eni ne mesu san tre wiase mu oyeya de nada ya eyeya ma wiase san koda aboni mu ema onyankopon eye se oba be sei Sodom ni Gomorrah otamfu dada nipa amfa onyankopon asem anya hwi onam Lot so ekasa kire Sodom fuo se omo nsakra
na Nyankopɔn so oba be se kuri oh cheme yensen Oman Sodom ni Gomora Onyankopɔn ntumi enye nipa num wantumi enye nipa num ewo man ni mu ema odi Jeffrey soro ebe sei kuro ni nyina Sodom eni Gomora bonsamo na da anu odin enti utia tienie efise en adwuma fitititi ono de Nyankopɔn bɔ no Nyankopɔn se ni osi bɔ no se ɔwano efise se ni last week na me ka kye no Onyankopɔn ma no gyirabia bia no owo mu a otumi swa enwom ɔde na dwene ɔde swa enwom enti sa music industry no ni the head ona na o swa enwom ema abɔfo no to ede huahu Nyankopɔn enti hwe obi a watumi swa enwom ɔde na dwene eswa enwom ne ede huahu Nyankopɔn ufise sa nipa no onim nyansa a obetumi di adada wo ama otiri mu aye ode amwa twe wadi nati enada adwumadie ena oye enu nti dudu a omani abrise omope heavy akono wa mu wani anda ho a ode wo bekobi ebi ofi ase ye se adwuma we enye ne enti Yesu Kristo ba no beka kire mo se odada afo no yato na ba asase si wa fa nipa bebre hu no Demo mo ka kire yen boyen kokko se yen hwe yie ena wanfo obi so amedada yen ebiso odada wo wie a wasel we praw wa mo akọ hell afibo enu nti Bible ema minum ye no nyina hu se yemia ye ni nyamesom me se eyedin esa abonsam a wadika owiase mu nti wabetra nipa so anase wadada nipa no wadi nipa so nkunim enti no Yesu Kristo bai se yenyi nini no ma yentumi ni anwodin a yebetumi de adi ni nyuma bone ne so nkunim hallelujah amen Yesu Kristo no ama yesa atumi no ni Amerika bi omni se Satan ni anwodin obetumi aforce nipa atichi na bi se o ka kire Adam ni Eve se omunkoti aduaba nani no wankyekire omunsa amfa omanto ankoti aduaba no amehye omani by force so omuni le modada wo no mo angasa firi omu pem ekoti aduaba no omudie nti bonsam na ada no ba onchen wi a wangasa na wo sori na wo ye ne ono pe enu nti na meka kire se emanu na ada enti miawani na gina pintin ma awurade se wo gina pintin ma awurade a me se awurade na ngasa nim se ewiase asitira yetimu no esa abonsam a ye ne diti wiase ndi emu adin nanso Yesu Kristo tumi a odi aba wiase na ya ginu adi ntino ye yenkonimdifo hallelujah amen enu nti na Yesu Kristo nso wa yehye abasebo edi ama yen se si etumi gire mu sa abre yi a enso no ba wiase ebe hunu de wiase mu etie ye ne bonsam ntem asetena enti onim enti Onyankopɔn asiesie eniama papa bi atoa maminu mienu se si emie ye ni ye kyeremu na ya makwa na bonsam anwia ya dwene amia nkodi na ti no onfo ya nkogye nko ade a o wa ba fibodi bi a ode etwa yen eno na oka kire yen ewo Timothy homa no 2 Timothy chapter 4 verse 3 to 5 2 Timothy chapter 4 verse 3 to 5 Timothy homa no etosumienu no eti enan nchichemu niensa bano na ebri bi beba a warentie ochire pa a eye no osi ebri bi beba no kranchire a eye nchire papa no omuntie eye obonsam na ada enwuma no bia ebri bi beba bonsam na ada enwuma no a oye no
enu nia ebekoso osi nkyerɛkyerɛ papa na ebetumi aboa nipa no wanya nkwa no dabi yentie entie nne bonsam na da ba ko a oyɛ ne se so krampo asum nyame na oyɛ mfumsuo bi na asɔre owo mu no atwe na so a na asɔre bi gyina nkyɛn sɛ bra oba ya ne atam post kakraka bi ne ade ama o se bam eno ano no wuntumi nsakra biom waka afi de wonwie won kwa ho biom na mo dwi post nu a ye de ama wo nu enti senka wo betumi anya nu ho na obesakra wagyen no wasan akọ wanimu biom wo trini mu no eno twam kọ bonsam na da ba ko no asofo no a omo ye sade no mo hwe ni yie seta yusu omo adenti na nipa no oti asori bi mu na boye mfumsuo bi na asori na etwe na so na wudi mirika akotwe no na wama saa post kakraka no odi kwaye de saa post no a wodi ama no nti a ema wo hunu se boni a wan na eso okofom no nu ne ho no Onyankopɔn esiesie no odi ni gina ba bi eye no wodi ama no odi saa post ni kwaye de bonsam nnam saa kwa wesie so ana o say akra bebre a Onyankopɔn betumi di o ma ye adwuma eno nti onua ba onua bemba Bible ka kire me no mienu se yentie na otamfo nam kwa bebre so ka kire ense se ne ba ya yentie no kure no koso na se won asum ye won hini nti wabeswa akyerɛkyerɛfo aboa wo ho so sɛnea wɔn ankasa akɔnɔte. Hallelujah. Amen. Enti se nipa no na ofum so obi wa kra no yerda wafum wona sori mu na sori na twe no oh na obi nsu da asori fufuro na mwatire na ye pese nipa no na ya so akyerɛkyerɛfo bebre ni adeeboa ye ho so se onipa no bekɔfom na wonu ne ho woni bone ho no Onyankopɔn besa apagya no asi ho no na obi pesa agyina bia no onipa no wom no a wasa abɔ ba so hwɛ otamfo na da ba ko no ba nsa untumi nsakra da untumi mra ho asi da enu nti dudu a otamfo nam sa kwa we so ewia safo no omomo mani mra ho so na omo nsakra o madwene na Onyankopɔn aye krado se obema ye dankwa eni awiye amen se umia wani na ofa sa kwan ni mu a na obra ho asi na Onyankopɔn sa apagya obi mu a ohye wani onyam yes sa o tira wiase mu no wa mabonsam na ada anwiaw na otumi gyina mu ama awurade ani onyam a Onyankopɔn so be hye wani onyam ti kan 2 Timothy Hoabium chapter 2 2 Timothy chapter 2 verse 12 2 Timothy chapter 2 verse 12 se ya nokwafo a ono de verse 12 2 Timothy chapter 2 verse 12 verse 12 se ye to yen bo osi se ye tu yen bo ase a abrabo a ye wo mu yi ahohiahia ye wo mu yi awrahu a ye fa mu yi eyewo a obonsam ama wiase aye den amadudu amode no kuresom asum awurade no ahohiahia omu wo mu yi no Bible say se ya mabonsam na ada no anwia yen na ye mia ye ni tiram tu yen bo ase a ye be de ye ni bedi hene hallelujah amen me say bibi papa bi ewo wanim a etwen wo adi papa bi wo ho a Onyankopɔn asiesie a ode twen wo enya bonsam gemu no a ono odaada wo wia no apia wakotom no bonsam ni akatua papa bi ade ma o se wadwen keke na owie a ono na wie ye akatua ye de be ma no awie ya ne se ye de ne be kwa kotu gem eji oni odaada wo no de wakwahe so ono odaada na wie ne se ye de ne kwa kotu gem a unsu tie ni na ada asem no enfa na obekọ ejemu abi na obekọ enu nti mawani mra ho so na sakra wadwene na mani na da anu nyiaw o si se o mia wani na ofo sa hu yehie mu a onua ba ma
oni aba ye dada on what chance ya che wa wari se makachi enti otamfo dada wa na de ye de adwaman je aware o ye de adwaman je ma enti se wa mia woni amfa ho nwura adwaman mo a ekosu mu a unya aware wa mia woni amfa ho nwura adwaman ekosu mu a unya ma enu nti odada wa mamsaka you eye se won sabe kan dia ope no ne won kwan die na no anu no enkan kire me se wo ba wie no aba be pa Nyankopon chew efi se eye boapa ye bone adboni aye boapa ye no fa ni fate no eye din ansa na wo betumi anya bone fo chefi sa bone aye boapa ye no wo bebre Nyankopon hu mo ba wo bebre enu nti onu a wo tie me miawani osi se ede a ya tuembo ase a yani no bedi hini Onyankopon siesie ahenie papa bi ato ho amamenu mienu ewia simpo se political party bi pa ban mu aba omu miomani se ntro no mu bedio se nada no mu bedada ni po se nukra na omu bekan omu wurawura nkurase omu wurawura kurakasie mu afie mu se ne be yo beya obetumi akatsa akire nipa manipa tumi adane na adwene se afa die yaji omodi nti yemfa omumra ban mu eno kurase ne kosie na Nyankopon die okatiro se onu bedi hin ano onu odi no ampa hallelujah amen miawani to aswe seye panwa seye ntie no na ye tie atrusam ne otamfo na da asam no a onu nso be paye amen enu nti weni ne Awurade Nyankopon ka kire minu mienu ne Awurade Nyankopon ka kire wose yemia ye ni o na ahini ebe ye da ho twen yen yedie bi da ho twen yen eni onyam hye bi da ho twen yen yen tumi mfa no fala sao evise wiasi mumpo so bi pese obetu kwan kwa abrochire niama ofamu ansa na watumi akodu kro a wudu mu ane no a obetumi awu na nkampe so manya Onyankopon siesie no se betremu afebo bonsam nim sa ofiri ho na baaye onim se unya age ho se do eno anu no enti onu aye na dwen se so onu onko obi di a wonsu onko obi mawani mra ho so onua ba onua bema e ma bonsam adokodoko die bi a odi dada nipa no e ma entwe adwene na nyu mfiri trene ne ho na nkodi ni se hu nu achi na ndi na chi nkoda hell evisa medical control so no de ye de gya ne bo no nti okoni gemu a okoni pepepe wo de wo ye nson ne natie wo bebre wo be huna mani won kwana nyina mu uwachi enti ene de ya no pe no Awurade itufo yen kan asem bi wa 1 Corinthians chapter 6 1 Corinthians chapter 6 verse 3 Korintofo homa edikan no 18 chichemu miensa no munim se ye bebu abofo nketwa patro kanyi munim se ye bebu abofo aten amen na mene asetina yimu niema amen timobium osimunim se ye bebu abofo aten na mene asetina yimu niema we se no ka kire minu mienu se ye mie yani na ya tuyembo ase a ye ni bedi hene ena o ka kire yen se ye nim se ye ankasa no ye ne bebu abofo aten abofo no ebinum dia ye nkatanimu no a omo nam so dada ye no ye beji Yesu Kristo adie no se ye ni di hene abofo no ye ni bebu o maten
so kan adwonto o kan adisem manoa o si yen ya gi Yesu Kristo adi no o si awiase awie no ye betu nwum fufuro bi abofo mponti ase abofo mpomo nti sa nwum no ase efi se eniema ya famu bonsama ma ya famu a ya ma ya ho kwan ma bonsama ntwiamfa ye so no ye betu nwum bi a o nti ase enu nti mia wani na nwura mane kakra na unsanka heaven if sabonsamo na da ne de the one kasa wo tre wiase mu di na ahe ene wa ani je kakra o tia breho kakra ene ani je kakra o tia breho kakra na wode ma bonsamo dada no san ko se wo bri nyina e wo bonsamo je ma wani mra ho so amen if say ewurade de agina ba bia enye se ni bonyefo mpo ne nko mpo ne ekobu o maten na mom abofo mpo ye be bu o maten ye de ompo kwa akogina se ni ne bu o maten efise so omo ho kwan e ma bonsam tumi dada wo mo e ma omo ba asasi so o mantumi anko heaven bi omu a o mantumi anko suru bi omu a na se wo tena asasi so na wodi nokre na woni wodi onyankopon asem so nanche onyankopon ekwan so na wa amma kwan na bonsam amfo wan hwefom anase bonsam ammo ankoye bone wa amma ho kwan na bonsam ammo ankoye bone a anase wa amma ho kwan e na bonsam ammo ankoye bone a na wagina ma Awurade a o se obetwi Satan ene na bofo no aba na wanka so abebu o maten se ye ya omo ma omo kwan na bonsam dada wo mo no mo di bonsam oti no mo ni Nyankopon ankasa ene na bofo papa no ekokon no man tumi ani nkunim ye pia mu nyina ba asase so an wo bebu o maten ma wani nje sade papa bi eho etwen wo hallelujah amen na mia woni na gina mu ma Awurade so gina mu ma Awurade ade papa bi eho ma amen enu nti ya futusem ni enkran kyehye mu aye ka kire wonie ewo 1 Corinthians chapter 15 verse 58 1 Corinthians chapter 15 verse 58 Korinto fo homa yedi kan no eti dunum nchichemu aduonum enwotwe enti minianom adofo muntintim muhihim monkwaso Awurade adwuma mu da monkwaso brabo kronkron Nyankopon adwuma mu da efise munim se mobra enya Awurade mu hallelujah amen enti onuaba ma tintim ma bonsam nada onfa tofi bi adokodoko bi adododie bi emfa nada na onfa ukra nkoto gemu afibo sempo wunya sa niama no dia ode ma una hoto wa ubedi mfi ahekura wa asasi so a wunya kama ni gusu a emfi a wo wanim no calendar bi anim bio eye forever and ever enuntim wanim ra ho so na bonsam niama na ode ma oni de tu ho wanga se bi we kuchekucha okra wanka sa na obegyamu ato wani nji hu mpo bio on kan po se mesisi adan bebre on kai se na me wo yire papa bi na me wo kunu papa bi na me wo adwuma papa bi on kai efi se sa niama ni nyina ebetwem nemmum o ka che yen se mumma yen tintim kan bium na mfa ase mon kwa wiye Korinto fo homa edi kan eti dunum chichemu aduonum enwotwe enti minianom adofo amani abra mo pa heaven akọ na heaven nti yenamu efa amani hunu ni oha mu no muntintim muhim mayihim monkwaso Awurade adwuma mu da monkwaso abrabo kronkron Nyankopon adwuma mu da efise munim se mobra nya kwa Awurade mu amen efise Nyankopon na okaye no oyo no kwafo ene wahye bo no omtumi mpane ho ati da Awurade da wase amen ena no pay no ye bebo mpaye Awurade yi wa ye kanfo din tuntum hye odi anunyam
One wafre ya ba unim de wiase konti. O ka kire nse yam ye ni na ho bi se nche no waba. Ya yesro ne se ma asemi ntumi nko akomapem. Na otamfo na da ode da nipa wi omo efiri trene ho no. Ye ntumi nane ye ho mfiri ho. Ye tumi anya da nkwa aye ne awiye. Bobo nsamo twene ne na da asem ode ba ma ye hunu. Yes. Ekwan biara onemu de ba urade ma ye hunu. Amen. Ye tumi agina pintin asiu ne kwan. Na wani onyam adadi wo yabrabo mo fi se wasiesi ahenie bi a wobɛma ye mu chefa. Boa yen na yentumi nyina. Na anionyam hya wasiesi ama ye nso atumi aka. Ayi nka odin si watie wo Yesu Kristo di munti. Amen. Amen. Your telephone number nie 0247 12 8180 0247 12 8180. Oh, here chiri kwan ya. Oda Old Town, the Point Road. Jesus Christ Apostle Feet over between yan ho. Erade nhyiraw. Amen. Say watie. Amen. Adum no nti. Amen. Amen.